ahwefo ne atiefo nyina de ho ne se ye ka Asanteman council na Asanteman a enya Ashanti region kwana na yenhwa ade bi wonim se na no kwasia de atwa mu ne mfie aduasa pepepe a Techimanhene wanya ne ba bi kro eba amenhia kotokofia ene bono ahemfo ne bi ebesere kro bia Asante Kotokohene na ye 25th January 1996 ebeto wo hene nim se sebe constitution ne say sahini bi hye region bi ase eso omu nyina tenase no mu bobo ho sa time na ebono ne ahafo regional house of chiefs omu besire ye wura se nkuro no enhyehyɛ omanhene bi ase anase biribi eye kuro bi Asante Kotokohene ena ne dia nti omu besire sa bre Techimanhene na odoto bibi ameyaw mfie aduasa pepepe ne na okwasiada ana omude ba ye wura animu na afedua ye kwa animu no ye be mu afefo ani atiefo hu ne say Asanteman council no ba Ashanti region ha amanhene no ma ehya chiame ase ukodwaben bekwai kokofu mampon adanse ofenso ejoso asokore beposo adankreja aguna esubua asaman kwaman kumawu bompata denyase manson kwanta kontase insuta sabronom obogu esumija domi abraya Asante Achem ana afenso Asante Achem agogo ofuase amuafo jadam ana Jansa kura de na anu ya ai ana obesi bibi kire yewura na afredua Ashanti region hanu no ana ebeso omoti ase se okwa ahafonso a ahafu nyina wokotokohene amanhene wo nyina sebi omutiri ehye kotokohene ase ahafonso eyetepa imem yamfo dua yankwanta hwidiem bechem goso akyirensua akrodie Kenya ase number 1 Kenya ase number 2 kukuom empasaso number 2 ana afenso sankore ana maaban na afredi afronso akobno so a bronso fa baabi eye Kotokohene dia brekum banda mo ewadumase japa krom sekwa ana sampa afenso blue east nso amanten ofumai enkranza tanoso tiobodom tanoboase na ebi wo ho ayamo na omunyina sabi atuatene ne aniamo ho semti na omayi omo ho se de omo mesom na nso ye ka mate ase se mokwa ampanyin sem kire se den mo hye ha aha na mo hye mo furuma ne ha ne yetwa no nti mo ya kakabensem kose den kora mo kasante ho afenso na afredua ukwa ko ti regional rawra eno so enche bia na besi bibi kira achia me rawra wo Kotokohene ono anade hye efiri konta ase ana omo nso ko ehwo a rawra nso enche bia omo nso ba ase ewura aha ne yetifire ya hwehwe mahu sa ha ne wo nti amamre ne amane kwan so yes ye bia yes ye ne beso prekope ana afenso eastern region nso di command eno nso wo ho na afredua na chesa amanhene no ma ehye kro bia Asante Kotokohene ase no Ghana memu ha obia ni wa wo so wo ye ohene amanhene bi hye na se dabi je Asantehene nko a tie ka mo mate ase amanhene ekeka kwa aduoson enya asem kuma ye bompa ye nso se de achia mekan me ko nani mu nso so adoan de bedoso dodo na eba dodo na kai o machi eba na bia eba nti so omuni pebi a omuni pebi a omunye na afi na de chempa o na ebeba omuntimi ntenase omuntenase yi sunyane wanchi omunyina nano sunyane video bi eba ye ono a kire mu se amekom ha no free ya se bi omode koye ono a kire mu eti niema bi wo ho a ni nyina ha na wo ni nyina na sadia na Opoku kai eniamo ho sem ne niema patapa na nipa bi edi akotena ba bi nanso atia me se yenhiaw amanhene yabobo mu din sisi enne woba na Kotokohene tenase na nananum twa no husia engineers wom doctors wom judges businessmen wom
judges lawyers akɛseɛ ɛne deɛ keka ho nyinaa ɛtena se animdifoɔ akɛseɛ na sɛbi sampa fa mamra ne amanneɛ kwan so nkyerɛ a ɛyɛ no wɔ sɛ de ɔfaka nkyerɛ da ne da nyinaa wɔte yɛwura nkyɛn wɔ ha a wɔsom fiapire ɔte yɛwura nkyɛn wɔ ha a wɔsom wɔ ha na ti ɛne ha ɔbaa yɛ ɔse yɛabakɔ se mɛda ho obia no yɛhyɛ obia se wɔ hɔ ahɛyɛ ne yɛ nyinaa yɛwɔ ɛti di akyinyɛ bi mu saa nneɛma wɔ nyinaa nti chieftaincy ministry no ɔmo nim yɛnim saa nneɛma wɔ nyinaa a yɛma nipa bi mu kwan na ebi mu ayɛ ɔmo hene na wɔnam ha adeɛ akyi wɔnam ha ne yɛsosɔsosɔ saa nkɔfoɔ wɔ so sɛ ɔmo yɛ ahemfo abra constitution no edi adanse sɛ ansa na yɛbɛgye obi atom sɛ ɔyɛ ɔhene no ayɛ sɛ wafa amammerɛ ne amanneɛ kwan so asuae